Yamwache mwakwa Badwam TV Badwam so enebna no pensa mwasie na braso sa wotibie Adom TV kase ensamno ne yetodwa wo mu bi ya obetini dompo asa hene abo fomena bambofo abaso fi se won ma ye adwumaden pa fi etwa mu enti osusu sa fi ebesimu yi anayesimu so niema ebekọ yie yebebo ra yensan foforo mu paramount chief a wono ewo boko esra ban no boko nsan samu no onhwe nya ni obetumi bia na sumdue pa entime mfa ne ntoma pamfre na nam no so amampuntuo ama no muso ewo ho sansemi ne nsembi ena no pay mede bro Adom TV Badwam kase o share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel no ye 119 DSTV 280 ko YouTube nso a Adom TV 2 ye wo ho a kase ne dwumadie ne nkaye nyina nso benya bia hye bididi afia amankwa tamaklo afia ne DMT so den nsem ne nkyeremu ankasa etie ohene ya wo adansi dompo ase okofo kwabena bonsu ya wotosumienu abobambofo a ewo fomena ne mpotamu nyina abaso fise afia twemu no omo ye adwuma no ma no broso dodonti afofoforo nso owo gidie ne arehemu so se wombeye ne saa ne momode to wonim wanyuma ye ne bibia wo mu ye bia no brano wo mu hu konta enchempenfo fomena district na won mo bambofo na wo mu ye dina enam so na piase a wo de sansemi etudwa Oyina wo adansi dompo ase okofo kwabena bonsu a otosumienu abo security services a womo fomina abaso so ma bo adwuma pa ochiremu se woni modimbo no eka ho bi na sese akronfo a womo edin semone no ekofom wosan de to security services for nanim se womo hwese womo de buo ebema nananom ahemfo se dubra womo efrom wo womo epalisa esanse womo enekita apo dodo na asumdua meka ho asem wo hwa danse a ya prosefo enti ne yante basabasa wa eno saa no so ne ehwe no bisa danse asumdua wa ha ebrom bebo mama ne se womo ba beye bibia te se no mane je ye senso se ya kasa kakra na prosefo no se womo bomode an wo ha ma danse man wo ha ma se bia nananom ya misra na obuo ni ani die se mo fa ma hemfo no ebre biara nana biara ebehia mo no District Chief Executive for Adansi North, Erikusi Jr. Enso ebo security agencies a womo empatemu hono abasu ejuma dinia woma ye no. Mabambofo a meni omo mansi mu de. Omo djumadie eso ni pa all the security commanders me bo omo basu. Enti ye dissect meeting kura me kan chere am se me djumadie mi di se amampanya na musini awo adanse no for ha no se me nya kwanya bia se me ntwuro book o me dwumadi a me di ye no mu a anka dissect for no me bo mabaso o mu pa Paramount Chief here wono wo boko na oye president nso da Kusan traditional area na no na ba asigiri abugragu azoka ya wotosumienu eto edito aban na nimosre boko nsansemo no hwe na wonka ne yie pa sebe ya asumdue pa betumi ama ne muso na no enam sonson puntuo ebefa ne ntoma pa efra afiwe afashe koso ewo boko no motaya womo ejina so ne se effective conflict resolution and security management wodwumadi no ase no Paramount Chief awo boko edito aban no enim se wonhwe se wode niema begu akwam na conflict a ekoso a ema asumdue eni mpuntuo ema ewo empatemu hono wobetu hanamo that the violent conflict has had devastating effect in the area. Several lives have been lost, property destroyed, livelihoods derailed, education still in some places, health institutions terribly affected, and other institutions too many to mention. Onipa wono enebejine mu ekasa ye edema Vice President Dr. Mahamadou Bawumia eyoswafo awno enehwe ahini ehunsem so Stephen Asamoah Boateng editudwa se yehwe boko ahini ehunsem a wonhu ni se dispute bia ewo boko ayesese aban no ehwe no siesi. Those who still think that there is something to be gained out of it should think again. This government, and for that matter, myself as the Vice President, are firm believers of the rule of law. Zuran,
This position has been articulated clearly to you by the President, the Minister for Chieftaincy and Religious Affairs, and myself when I visited your palace recently. Amabunu bi a wɔn nso ɛkɔ afahyɛ n'ase no ne Adom News nsɛntwerɛfoɔ ɛtwetwe nkɔmɔ no wɔde to aban n'anim sɛ wɔn hwɛ sɛ security ho nsɛm a ɛwɔ bɔkɔ no ɔbɛsɔ mu yie. The youth have a great part to play in bringing peace, both One PC and Kusasi people. Bokwe is a very peaceful community, and what is going on is affecting us, especially the youth. We all came together as a family, and everything went on successfully. Praise be. Roman Sofopani bi abonitrimo pose wo besi ayaresabia na yede ahye mpanimfo free ya yenye won mo hwe Adom TV etwaso. Abra behold the Mother Foundation ede achede ahodo Emma enipa womo eni efi ewo UCC ana managing director Emma Foundation no Benjamin Oshabley edi tudwa se Kane parish priest no hwe St Edward Catholic Parish ewo mfimfini mantem akɔgye asase kɛseɛ a wɔmo edisi ɛyɛ ayaresabea sɛ na ɛbɛboa ma wɔmanfo a wɔmoni efi wɔmapɔmuden akɔ n'anim na ne kɛseɛ paa no yɛ botaeɛ a wɔanya no sɛ ɔbɛpɛ sɛ yɛbɛnya health facility a ebetimi yɛde yɛ nanom no mpanyimfo yi ɔmuduru so a ebinom menopause no ɔmuduru so a ɔmbɛhia sɛ bɛnya ɔmo ho abotrɛ ɔmo kɔ hospital a bɛyɛ hospital organ ha nyinaa no ɛyɛ mmɔfra ne mpanyimfo ne wɔrum nya ne aka bom enti yɛ nya mmerɛ ma wɔn enti apɛ sɛ yɛnya specialized facility ɛma wɔn a no de mmɔfra ma hɔ bi mmerante ma hɔ bi ne mpanyimfo nko a ne de wɔn bɛkɔ hɔ ne yɛbɛhwɛ wɔn ama yɛhwɛ wɔn wie nso a yɛnye wɔn hwɛ. Technical advisor our National Development Planning Commission our Science UN consultant Dr. Eric Akobin our no and chairman Emma Jumedienu wadi tudwa se emwa ewo ho edema maamefo a womo ekwaje awo enkwada nanso no emwa fa pomuden ema wona wonani efi no enye free na yehwe ompanifo na omo ba ha ya obi a waha bia wadi mfie 70 years or above obi anu ho a wadi below 70 enti etumi so omo ye mpanifo a omo anyi ankasa because yehwe sa population ya omo ye 60 ekona omo ni population a yare ni ade wom pa e wo se yeye hwehwem na yehwe kwan a yebetimi aboa omo na ye wade bi ye friend multi-dimensional poverty enu no ohia yehwe sa ohia ne nya sikasam ne ye de hwe yehwe ohia se enipa no owo nsu a onom or electricity or education or health your indicators be brave pankwa manyon semu na santimante mu NDC dwamtenani ye Andrews na akwasi na wose 2024 ya yehwe ni mu se ye beto abaye mampani ede mrashibidafo no kianeke ompene ma MPP ensantena so ombeji abenga no afri wonsem Adom kase etwaso ye ma MPP fo ensan wini aba weja e ko bia so je bi moja kra MPP fo chance de do to me yes mu na mu ye bia e de eye na dia me ka che mu se wetimi wakame no ye mfa wini aba ejuma no nko out ye de utumi ye ye nyina ya mboa ye sa na ekunumde na ye pe ama excellency John Dramani Mahama abai the next president of the Republic of Ghana no Tuaren kase so kira Adom kase se 24-hour economy nsema wo mo ebo ho dawuro no betimi aboa ama adwuma abo man mu na Shayaba I pay 24-hour economy se wo be ye adwuma anadwo a one wo light bill ye beti so ama two wo tax ye beti so ama ni badudu a wo be fa ama masa ye adwuma no eno so ye de wo interest by the e be say the ama it is a what ha na adwuma omo ye no anopa nkwa ne enum ewia kwa no mo ye ye be makwa ama anadwo wo so ide wa ye adwuma ne krakra mu na edweso parliamentary candidate edema NDC eye Dickness General Asante woni Adom kase nkomo bom no waka kire party no akita se wo 24-hour economy na eye ade betimi abo ma ewo mpuntu kwa so madaroma ye ma wa bi pen waya bebiwa osa ba second Jesus oba beboye amajuso ene Ghana ma nyina yetwa fa yentuma befani ne adwuma ye ne koma eduye azampa info ya dika zangen nyina mefu o ma jem tuma boye no meyi sa kom no hawa em
Adehye ya womo ewo bonre baman ewo kwabre is mensin mo wasante mantemo se womo de yayi womo ayipemu kra ya mo womo bibie mu mpuntuo mu womo akechire hawa womo famu wo wonkro no mu woni Adom TV kase edi nkomo yi ma nya baabi ni toilet ye ets ni kura eburu asamle wu ma dada na be maaye esi akotokoto bola so ne ye ni na mu ni se ye kwan nye nkankan se nsuo toto ye duru bonwira no mo sie se akwan ne nyentu omma ne ye ne mere wa nyina ne ye nkokora nam fam aweho se ma fi bia nso ye to aba ebie nam fam nti ye sram se mo so mo madum ye bi nso kente na ye ne ye besra ma mpanyini se wonhwe no mo medie company no ayansa wa ne bi wa ha nansa wa no ne boarding enti na ama kente no ne boa ye denden ba mai kontihene eye nana osai kwadwo woni Adom kase nkomotwetwe mu na o kire se ba mai eye kurudada a eni ntiri ne akunini efiri kurum ho nanso o maka achi ewo empuntum a wosempanifo se womra wo mo efie aduasa num ni hwie ma enti mra so se yakeka ye hu bomu enti mesre ba mamai wona wo mu wobie o mu a wo betimi ani adofo se wo mu muwa na yentimi nya bibi emfama enchirima ne nyina mu no efiewurafo bi a omo ete bonwire mampon kwan so kire se emfidi a eyi kwan na asɛ won fudie ene droben a ensuo efamu eba won fie enyina pipe a de de ensuo ba efie wa ha nyina wo matwetwam de tosum de nu enkrofo enduane a ensi ekwam kura wo matwi agu de tosum yensa nhwe se emre bia na omdi nsuo ebegu ekwayiso founder ya wonoda Needy Voice Foundation ayadwumaku ensha banse elba Janet Sa wode to Ghana fo nyina nimo kaikai se afia no hyiase ya se de ne abusua to nsadidie no ne ade no mobrofo ene ekunafo ya yenkai safo no na wono aye adoye ewo kuma ewo Kintam Port South mensimu a ekunafo ba duosia wama wonu mu bibi se wo munso enye na afia no ahie wonfanye wani a Adom TV kase etwaso die poten a ye di ni se ye hweye maame no makunafo a sebe omukunum afiri magya omo wo hwe ebinum a sebe omuntimi mpom freedom no makwakoye adwuma enya bibi mpo bronyai ede ama omuma adi eno nti Needy Voice ye adwuma die poten ne se yaboaboa akunafo ya no sede be ya bronya dra afesu se ya obia ni age e woni fie one ne mma ne kunu ne yerenom edi bronya erenam edi mo no na yensu ye nam esresre empanimfo a sabe omo nsam wo bi kakra ye maame ne ye papa nom a omo nso ebetimi aba omo mwa abeboa omo ye de letters echo around se de be ya omo nso kakra bia obi benya de amaye no ye de support ye maame mo osan editu dwase enipa mienu bi eka ho bi na womo eboa no emane yesa adoye omanfo a womo enya achede bi enso ne Adom News nsentwofo atwetwe nkomo no wobo foundation abaso wanamo a wetu ede bo omo no krafo nyaamem de asedama mo a mo wo Ghana ha ya ajapokude no ma ebesi mo so a mo so mudi animu maji efeso ye di nyame damase bebre nyame kan se nyame nhira mo ade kestia maya maye na no ba se ye nkura ne nya so ade kesie ye ya mo di abraye ne e di nyankopɔ damase bebre afia twa mu eye 31st no ene afia yesi mu new year no mu no nkwada dumienu ena ye wo won ewo ayaresabia mienu ye no wo boase ebi eye AGA Health Foundation na afia boase government hospital amane boni Isaac no manyoko ho ede nkomoyi etwaso AGA Health Foundation maternity enra 31st na ye wo 8 babies 4 boys, 4 girls. Out of 8, na be a post CS, na be nso SVD. So mo no mankasa wo. But enne 1st January yenya 2 babies. 2 babies no mo nyina ye ma na enra 31st yenya 8. Ha yo Boase Government Hospital. 31st enra yenya delivery back. Na oyo ba. As at 8 o'clock PM. Ana ye wo akran.
ene 1st January 2024 yenya delivery baako 6 a.m. na oye bema yene maamefo ni bi nso a omo awo nkora nso eni nkomo na ajepa se ma wonu ya na ajepa nso sa se me wonu ya ba so awade ma dom ma wafa mo afa mbanti me ni aje se ma wonu ya ba me first born ye oba wuwe ide manage pa na mdanyame asenze se nyankopon asio masomdue na bonni bia nka me ne me ba no na me ba hospital no mo share me se me wo bro nyada nti me mboa me hono nti na ma me ede ne che e ba ahase preko no danyame asese wa ma me 1st January wo January de by me ni 1st danyame asepa e wa chede ndo de restaurant owners ya one more ewo ahafo mantamu so sa fi etwa mu no de adwuma no koyi papa Thomas no nyina je fi aduane de ba restaurant bedidi o de jeto fi bi etwa mu ho a ya na ntesa nanso afi etwa mu no adwuma no koyi a eni bi edi nkomwe nti afi bronya de nkromfo anum drinks omadidi kama pa nti dwa no ekoso chen tama na enyi nsi bronya bosumi mu no isi bronya bosumi mu no bibia sesa ewa hanom ebia obi na wode na yire ne mma na busua enyina timi ba na ya set table ama wo mu ana empokro obi timi frɛ sɛ opaduane we different fabre ye we mfie na ye de akwakoma wo mu nti afi bronya de nkromfo anum drinks omadidi kama pa Osan eni womo nso ana womo ato santene eto nuane bi ekodi enso atwetwe nkomo womo nso nsem a di tu dwa na ebi ni ese free 25 no call ni na ya no adwane ofie sa to ene 31st by ene no me na busa for adwen won se ne de ye ba aha one time ebeto adwane da bia me didi ofie from January up to now and second no my wife nso atukwan me nua ba nso na te me benkum so yi na me ba bere mani nti na ye me fe se eneda yi me ne mpie me na o mpie abonten na ye nkoka ya no wa abonten unse yentimi unse nipa single de ana de nse ubenya bibi ofie di eno nti na ya ba one time ayana se ja waye ma me asan ye boafo ya pe bibi adi wa anso aduane nso de kama na ya afoda Kanema mpani John Dramani Mahama wo ye Franka tuni de ma NDC amanyukuo se rade ne oman Ghana enwie nti wo sere Ghana mabunu no se memma wo mo abamu mu wo Ghana ho sesie na mum erade wo ne pa e de maye wo ko Tamale Assemblies of God ene won kosum 31st no and odin semi etudwa. There are many, especially of our youth, who believe that there's really no future. And so I meet a lot of our youth and it's like, oh, there's really no future here for me. And so I wouldn't even bother to vote. Please, I beg you. Cast your vote on 7 December 2024. Never give up on your country. God is not finished with Ghana yet. We are going through crisis, but He is not giving up on us. There are some times when God uses experience not only to test us, but also to give us a learning experience. Wasan ede futuo ema mabunu no se womo enhwe se womo ebeta NDC amanyuko no echi se ne nema papa oman no ehia no womo etimi ede aba. This year is 2024. Let us continue to have hope and believe that God's plan for Ghana is not over and that we will have the opportunity to make a choice at the end of this year in December 2024. And that God will prosper this country and that this country will rise again. We're supposed to be the black star of Africa. Today, that black star has fallen on the ground. But I can assure you that black star will rise again. We will give our all. We will work hard. We will do our best. Mampani abedi achire Dr. Mahmoud Baumia enso ese mfiem pino ene adunu nan abaye beto so obi ntene ho asenom ne ade a yehwe na atentene ne atena ye ho yenko na de wo so mo ye masumdue ba no yenye so man Adom kase etwaso. I am here to say that as we enter 2024, this is going to be a year
of a general election in Ghana. Ghana is a blessed country. We are the most peaceful country in West Africa and the second most peaceful country in Africa. We don't have to take it for granted. I believe that when you look at all our neighboring countries, you have a lot of turmoil, but Ghana seems to be an oasis of peace. But I don't think it has just happened by coincidence. I believe God has his hands on Ghana, and we should continue to pray to maintain our peace and stability in Ghana. So we may have differences politically, but the election should not result in any instability. In Ghana, when we have difficulties or disagreements over elections, we go to court and we settle the matter in court. You and I were not there, and we will settle it that way and go back and live peacefully. And this is how I expect the 2024 election to go peacefully, but we have to pray. Papa, please remember the country in your prayers as we execute the 2024. Maminyine no so na Adom TV Badwam kase na no pe ya ha na bema kwan na mediasi aseda ya odia emre ne adaje a ode hye e bidi afia amankwa tamaklo etiteche ya enyi free ha de wo chiri dos ye ba ebeto so.